Damasi bebre say ne Yesu ye ne dwada. E maame Lady Julia o say to Batampa. Say de na mu nyina mu nim no, aha na children's park. Na no hwese de esi ye no. No ne wura kabo mu. Ti ye form company friend Ashanti World of Wonder. I share Otumfo Charity Foundations. And they said they mo ho we no say revitalizing children's park. Na no na ye say as I say bibi foforo 11 acres asasi ye de ye bibi enti First Atlantic Bank for na di kan ho when I nya complain say biaku for ba na am robbers attack wo ni ad say ka say first one no be boy no ma wolo ade na my 5 million cedis am de my free and they say there abedru a na kan na draw na 2014 na na buy ni ntino ya change drawings no nti the eba bi ho ha aye STEM and a library and a tech zone na asunsuo da tina asunsuo ya ne say work way say Kakum Park nti ni nyina bi beba ha say da ba ya enkola no yesua de no na ye di agro na cascade so beba nje te say we swimming pool we the waterfall a eba nkasa ye ya na nipa omuwu ana ya create abo no wom e wa ase na se nsuo no no bu di agro nti na ma meka say afra say de enye te say ye be hu na ndi so anti 11 acre park nyina ye de be fa ne nyina ti no enenne ye ba say se di ka wolo dia ene ne emra na ma obi e hu no bibi e koso na se nipa bi wa so mo pese mo ne Otumfo Charity Foundation Ashanti World of Wonder. The entire Ashanti World of Wonder and it say ura ha bibia be wanwa enti na say ye to ni die no na say Otumfo Charity Foundation so NGO na de boa say de be ya enkola omun ni bi a omun ne nyina wa Ashanti mani ba bia no betima ba no musua de so no mu di ago Mashe brebi ato ho ana brebra mo sha ase potire bra mo hwe se mbe wi ama nkwara no 5 December 2024 na ya kate so de to wall iwie tinitini ya wall ya kate ya to na wie dia ana ne ya be grade ni aba ba yewe nti yenim se ebremu ayenya nipa miensa o madi kan ba nti ya pese obi aba ne de subset enti wa wo ba no se 4 acres num na ba tech zone no any library ni step na wa ye wo de no obi for so na be cascade any theme park no anyway so the tech zone na so my model na otwi mu ye be di kan ne first team for no assign contract na o mo no am ya de ya de said be ya on ne chine o ma be shase tira so me no o ma kan bre no ma jama mo na so we die o ye de a che o hene ene de eno ne de na otwi ye be hu said o mo pe no ba ye de asase no na ye wura no de ye te say collateral just ya de ma said ye munyina munim na said you see pe Kumasi ne Ghana ma ye te kejetia ne central market yi bai said no na what they di ka de ma ya asase no e na aban sabre President John Mahama e me start President na do beto aso President John Mahama san ba bi ti sa ne nti nyina ne ya ne de asase no e na ye collateral said be ya ne nana no benya listen no body na aban no akwa enti so wo hwete se kejetia ye de asase ni nyina kejetia central market ni nyina phase 1 phase 2 phase kaboma 40 acres but aban ene kwaji ni sika $259 million here phase 1 and I say aban na so edi 262 million euros so ye phase 2 but here asase ni kan property no kwa ti sa na ye so ye de asase de masa de be ya enkola no benya ba bia di agro no masa sua de obi ma kotoka ni mo kada nso ma fo tie ni a imedi ego peso obo adi na be ka che ana ene na ye say ye de enti na ne ye de ba ha say de be obi abehu say de nnua ewum ene de enti nnua ti say ye kwa akire a bo hu say de dem nsuo pa dem kama ai kokko pie ho ti ano no be twitwane ni nyina na ye say ti say ye ne na mu ti bibia no ye emwa ye pese ne nananom ene ye maame so Batampa omutimi ma
nkɔlaa bi te sɛ yi deɛ ɔmo wɔ bie ne ɔmo nni bie nyinaa no ɛtim bɛnya adesua na nyɛ te sɛ ɔbɛkam sɛ me deɛ sɛ biako menni ɛyɛ nti makam ɛsɛ nnɛ sɛ sɛ wote a wokɔɛ te sɛ kengye sɛnse a nkɔlaa no bi wɔ ɔmo nam saa ɔmanya masters ebi koraa mpo ɛyɛ radio presenters wɔ FM stations no bi nti de sɛ bi ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ na sɛ yɛso yɛdeɛ ne yɛso yɛbɛtumi ayɛ ne yɛde aboa ɛnnɛ sɛ nkɔlaa 400 ɛna aba ha nan ɛne wɔn a deda adankyɛn nyinaa ka bɔ mu a yɛyɛ aduane nsa adɔkɔdeɛ for nipa 600 sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn sikasɛm ne yɛ bibiara na foundation no ayi afiri hɔ a yɛwura n'ankasa ama yɛde kyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnnɛ saa abere yi a Yesu asɔre nyanka ne wɔn a wɔn ni anidasoɔ so bɛnya anidasoɔ sɛ kɔtɔkɔhene ne ne yere ɛte aseɛ deɛ ɛne na so Nana Agyenim Boateng Amoamanhene mene na hene ɛna otu for charity foundation no na ɛna me so me Ashanti Wealth of Wonder no bɔ chamo